Yo, ahwefo ne tie fo mama akwa aba onansi school mu ha. Midin de Rocky Nana Mafo. Ade nti na ebube. Ebrebe nso na ebube. Empani se ansa na mrenka nso besi ni trust no na woni asase aka kire no. Ebegu ahodo bebre na ebebia nso ewo ebra yebu no. Ebe ni bi onmo a edi tu ye ho, ebi nso onmo a edi bokutia, edi twampoa, edi di atem. Na emom dodo no pa no yedi tufo na yedi bokoko. Na ebe bi wo nso a utimi de etufo di anase utimi de bokoko de. Nanso no aya na emprepi no yetaate no ebra asem asie. Ebi ti se bibia nkoka papa nka papa anye kirede. Ebi nso yese sosoro anye ta asase anye kum. Ebi nso yese se oposa nunum a ana ate ne pampan. Ebe we kura no eje se mekirem we se aya yetaate ne se upusu nunum na wonte ne pampan ne yi na emom oposa ana ate ne yi pa. Enye ebe we nti ne eba na emom no empampa ne maba mu no eka ne die ho. Ma nkiremu a se ne mayefo na ennoso nanso no kakra na ewo mu no eya bibi o na se bia asem bi on ma eno na omo atia nti no se bia mekoka no bibi fofora na mo abo meko adu se da bi me ma anka ne yi enti me kiremu anmo ansa ne akwa anim enye bewe na ede ba ya de ne ede ba ya no ebeba me ma amfato ese ne enti a ye ka ne se oposa sa ha no so opusu a emru an opusu a obeti ne pampa ne kakra de na emom no ne posa no nti me ma mfato ho a ti se asomrofin adwo ama okraman nya ba bi ada ade achen wo ba be soja okraman so oda ya nche nti upusu no a opejaniti na ohwe wo a no asan acha no ada upusu ne bie mu a ohwe wani mu kakra na wahunu ese wati ne pampa ne kakra de na wada na afei wonya kokoduro pa na waso aboy ajapadem mekire sebe ne hwa no aposa uka so oposa ede na opigyen mo beye opigyen ma na okaw ti opigyen mu pe na okaw na kese wo ti ne pa oposa na ma ese wo ti ne pampa no sa pepepe na emom no ebe na ye de ba ne no ye ba be ka ho asem matutu agu a menum nyina ye ba be hihye ma wo horo ho nyina ntu be hu ase ehu ani ehu ba bia ama menum mie ne nyina ye ba be hihye ama na ye fefefe ebe no ye taate no ebra asem anya si ewie no ana ye taate saa ebe no ye mfa ne se obi akwa kodi tetefusam ama akwadwene ni so mikire se obi akwa ya asem bi mu mfifi mu ana asa nhwehwe mu bi ama akwakote ne enkire se otia na wahu ni wo nkire se ohun wo akwa ya hwie adwun so gu ni so sebe ana se ye de adwenwo a ya hye kura asa agu no ho so nti no obi gina nchen ba bi a no obu saa be no nti se mframato ano o me nchen me gba ma wo na wo akwa nti yese se ofiefe efu ani a uhunu to aso mame se ofiefe efu ani a uhunu minimum onye so na emom ene abebu adisu etoso edumienu no eho ene ye kwakọ hwese ne onye so no eye nokura a wona nanom ase so nti mumia nkoya anim nyenkotie se onye so no na eye nokura
Epia mete onye so no. Mete o dia mete onso so dia mete. Onso so we chire on mete. Min obi a dia min se ne obi a je so fa e. Ebeni ase se ofiefe efunu ani a. Ofiefe efunu ani a ade a hu na bi nie. Aboa we aboa bi a ya ta hu no sabe ya anemu. Awana na ya ta hu omo pa. Na omo ye emoa bi a omo free nwansra mpo bi anase nwansra kasa nwansra hodo bebre nwansra dɔɔso omo emma no ebi nie enti se bi a aboa bi awu anase sebe eye onipa na se nkata no na se nwansra ebetwam wo no mo betwam wo no mo na se bi a ɔto ne nkosua gu wo no mo a na ehwane saa aboa we bi nti aboa yi no nso no ɔhɔ no no onyi nti mi fan se onya betwam wo no mo a efiri be dɔnhwere aduonu nan ɛkɔ no na se ɛmoa no ahyɛ ase ehwane ɔmo hwane nyinaa no na ɔmo hwane ɔmo a no mai kɛse kakra nkyɛ no mai kɛse se ne we ayɛ kɛse kakra na wayɛ kɛse nti ɔmo nso ana afi na ɔmo ɛyɛ bebree na ɔmo ɔdɔre na ɔmo yɛ bebree ba ti bebree sei na ɔmo akyɛ bebree nti we na bia na obi akɔyɛ mfeefee mu bi se bi a aboa bi awu da baabi anase ebia sebe nipa bi emu na ɛda baabi anase yakata so yasie no akata so na obi akɔyɛ mfeefee mu nti ebia oma aboa no so dane no na mmoa we bi ɛwɔ hɔ no nti aboa a wawu da baabi no so no no se yɛfrɛ no aboa funu anase wona kyɛ so yɛ funu no nti nipa ne de no sebe nipa de a oda wawu da hɔ na na se akata ne so no so ukoko fefe efunu nani a se akata ho no ukoko fefe ani a ade we bi na ahu nti ne se wo fefe efunu nani a uhunu nsama na minimum se oje so se saman ana on so minimum se on so je so saman ana so oje so bi fro o de minimum se oje so yie pa oje so nsama me da wase nti mumia nko feature on mo da wase ewie mo akwa aba feature on mo mesra mo mama me kokromoti na kosro monko YouTube monko on mo na monko mama me kokromoti e kosro na montwere mo din mon subscribe na afei monchama mo namfo nso so monhye mfama nkrofo na e kasa no ya hwe ya ebe ma na sei medamo ase